YouTube. So on abetimi etie na share live so ewo DSTV Go TV na Multi TV channel so betimi share live so ewo ehoreba mu nyina machema mu nyina akwabansa ma official pa ebiem na sekese ekoma Professor Enokosi Walanyo Wallace say odi agudi mu nsem ebre no achi anoch waba adwotena se ede ewura efisem emu am yakwakodi efiefie mu enkomo ebra so se ebewura mpensenpensemu nsem mu asini nyina no yabo ne tofa ne yetnya abotra kirekire mu abie mu hu bia ensem nankasa epipo ewom ena komo ne yetietia se useda so ewo afefofro no emfiti asere ntinam yegusu esua ade yegusu eji akwankyerem ko ebetimi afa so aboa mu yesikasem awie peyo especially 2023 also beka ya ye ne guta panipa ebedi enkomo wona ekra ne madodo de free amono ne eba ye mamum ene wonsu a ewo mfiri nyuma nso panipa da no nso adi enkomo uti omumienu nsem ne nyina na kama nko wiem sem 2023 there's a likelihood say enema bo ebepeja akosoro ekwan be na kakra na yefa so ayenya no yebetimi abo ho ban se na be ya yenkoda ne tosom emfama obi na ade enkochibie enkogire obi abo ne kasa senior na ansei ena Friday ahunye hia nti nipa da sene ka kire nwia se na Friday abra Friday nyonkwa na chenwo kwan me fa so be tutu esikasem ami esikasem etimi awie peya no nkomo na no pai yeba ababide fa na sekese koma Hepa Plus mixture ya bia makacho se en 3D edu papa ba ko ne wodwa so a doctor fo nyina se ase age atum se ampa se enya collab ne yehwe na se wo se emo ne bo ni padua mu am ade e betimi aboa wo eno a ene Hepa Plus mixture o man baby a ton do bia no okwa wonsa ebeka bi atom Franco Trading Enterprise enso ne bia kese phone papa the fee na dwosuo enso ene honom etu perfume ye beche edema phone be kama na ne bo so kra ewofu ne ede wo no eye papa ebeche ne bo ewofom esa de mawa eye Franco Trading Enterprise akache ena obetimi enya no ede efre edwanyima kwado be na aso yasne ene anopai ama ye de Mpensenpensemu dwumadiem pro live on Adom TV meeting de akwasi insia ma menko zoom na mene owura Richmond Kwame Frimpong ekodi enkomo oye financial advisory consultant obi a ebeskasam totoye a wabi no osua ho ade enim no wa practice etu otiase eye ekodi enkomo abani Rich what ya kai mo achara pai mo official pa abani Richmond otemenka betoka bako de nyame Adom boko yede ya mi official pa so afen committee yo enano pai de yabo abo anu a etiawa komo e ba bedie from this week nyina yedi enkomo a efa adwadie eho the senior afene beko edi amaye especially nema ebo entumu kwan e befa so e bekura yesika enenne Adom nti yenyaw na yebepe ne nchiremu eye ankasa baby a wo pe ne enkomo a yedi ye ka ready get set and grow. How can we be ready? How one ye do betimi aka say we are set. Penso be ne do betimi aka say we are growing. Right, me that say me chia busuanfo nyina na enen komo no me mane nye sika nko a ye du sika ho a me chiremu dodo na enso so ye can ready get set and grow up. Te say afe no ahya ase no se wo pese afe we no eye foforo se ne obi aka no no a na che se sa ne ma me ensen ya se kire obrofo kasem no e wo se wo ma wadwene ekoso ready no se wadwene eba so se wa ye ho ahoboa se ye se afe na ahya ase ede ene ye de to so num na wo ankasa no waboaboa ho se afe na be foforo ma get set ne se enti ayembia nioma ohia obetimi de atu afe no kwan from January ekosi December no wo sa aka de no adwene also odisi wani so
a pa also sechiri wo akoma mu ahofama a wo se wonya e wo nsa e no nan ne adwuma a obeyi mu ene ne o ma tete saa no saa ne mene nyina no watimi akuchiri asi ho so wo de beye saa commitment e be mo watimi ade open na na grow wani aba ho se e be free January akosi February akosi March bosome saa akomi se be di December no na wako wanim kakra ewo baabi a wopese wukoduru ewo any area of your life ana se saa ne oma me say ready get set grow no say ye can na je say ne tofa bomu anu no say o say woma wani ekọ saa ne oma me say so enye saa afi no ye friend foforo na enso enye foforo because say you wura January mu day and night at the chiani at the science science the fact see what afufufuro no mkire se bibia asesa see you wura afufufuro mu say what that so high dan a and say sign ma o me fiura because you wura afufufuro see you wura afufufuro mu so all the trotro and the free fee ekodidwa e wo kanesia and say sign ye mfa aka afufuro me see wo abo ano say you wura afufufuro mu nti bibia asesa bibia ni hono a ebesesa just because you wura afufuro mu se wo a wotie mi ana wo hwe me no se wa ma bibia ansesa wo ankasa wabrabo mu a enu nti no e wo se uma wadwene wani wakoma edi nkomo ya edi achi na uma bibi sesa se ne be a se ya mpasa afene ya foforo dia wo besesa bibi ama ehun sunsun aso nso aye foforo na se once se bibia about one kasa wo bra wo ene usu ene wo ban a metimi ahye obo se emfa ho ne communion dodo a wodie emfa ho ne mpae dodo a wobo emfa ho ne enkomhye dodo a yede ama wo in fact emfa ho mpo ene bosha nkrofo ahodo ahye wo se afi no ebekɔyie metimi aka kyerɛ se wanhwe ya afi we mpo no ho bɛkyerɛ akyɛ kane no efiri se afi no ankasa de ensesa eye wo nipadua no wadwene nsusiye wanamontuo ene wo ahofama ebra wo bɔ ene esesa e ma afi no sesa eni se wanse sasa ne omeya na wo gie di se bibi besesa because you rafu from na je se wo ho ye nyame kra nwoma enu nti ne yese se afi na e fofora se me ka se ena maako ahanu aduosia ene ye de ye adwuma wa afi mu 260 days emu be se nan na se num ekodada e kire se afi no ankasa de entwen wo ye nipa ne ye de date bi ato o se ya ko January akosi December na ya be wura January foforo nti ya nya foforo nyame aye wadoma sama wo so tiase nti de o se nyame de ma o de ama o de o se abode nhwehwemu ne manuoma de sa de ma o so ye de ama o de aka ne ye wo a wo hwe me se wo ton ade e wo dwa so wo a wo hwe me se wo di dwa e wo shop bi mu wo a wo hwe me se wo ko school wo ye school ni wo a wo hwe me se wo ye adwuma o ba bia bosumi bia kakra ba on semo se wo di bibi besi wani so se afedada no na we nkoyi a se afi fufure mesesa de enti a ama na nkoyi no na me de bibi fufuro atu anamo na se wo ye sa momo a enzesan aba enu nti yes ready ne sen kuno afene se bosome edu emienu no nyina no e kamia se nka wutu kwan afiri yemfa ne sen kran akoba ebi ti se bia tamale eye akwantu bi a wutu na se wo pese wutu kwan ko ba bia de ya edi kan ma wakwantu no ho ba mfaso ne se wonnim ba bia potia wokɔ na wonnim ba bia wo firi akɔ ba bia wokɔ no se ne ebe ya eboa wo ma hu ka cross offer eboa wo ma hu impo se wo pack onioma wo sofa eboa wo mpo ma obuza ho se ba bia me kɔ edi enti na me kɔ eda ben na me kɔ embre dodo se na me kɔdie me faka afiri hanom a ehe na me kɔ faka no na me tena ka anumu a ehe ne he na befa se na be ya me kɔduru ba bia me hu se mayira na se me nam kwan so kɔ sa readiness no for senka wo betu kwan akɔ America senka wo betu kwan free ha akɔ tamale senka wo betu kwan free baby a wo akɔ ba fufuro no
saa ahoboa wo ya ansa na ade achia mo to kwan no saa ahoboa no pepepepe na osa wo ye ma afufufure efiri se ye to kwan from January to December enti they also be say on say die na osa me ye me ho ahoboa ma metumi ko duru by the time I me duru December de di kan na me gina wo mabrabo mu se me ka me nya me som ho asem se me ka mapom din ho asem se me ka me sikasem se me ka adwuma meye se me ka enioma me sua no foforo ama matimi de bibi foforo aye adwuma ma sika ba me botom se me ka bibi efa me ni nipa me no motie anase obi amaware no anase abusua me nkita hodie namfo ene neoma saa no saa neoma ni nyina na ne se me fa bia me gina mani je ho mani nye ho na se mani je ho ade na metumi aye aka ho afi every single day, every single week, every single month. Amma by the time I do December no, na ma free baby me gina yi. Ako baby a kon kan chen baby me gina yi. And no san komodi a wo be di wo no ho be di no. And no na boa wo siesie wo ma wo ye ready. And as wo ma wo ya boa say afi we no bibi besi. Na so wutimi di to anamo a bibi asi. Enti de di kan bisa ho se enti me fa me sika se mo a important na me gina. Manage sɛnea mzika asɛm tie sese mani nje sɛnea mzika asɛm tie sese mani gye adeɛ na metumi ama na kɔsoro mɔ mani nje adeɛ na metumi ama na sesa papa hunu saa nkɔmɔ no nefa bibi to hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ mani nje me sika asɛm sɛnea tie ahokyerɛ adokoro me sika asɛm ɛtwa me maa enti deɛ na metumi ayɛ afi ɛbɛma saa situation no asesa fa baby apone apo ewo abrabom unyame som ompaibɔ usikasem wo ahoɔden ene wa pomuden sem se wukosuku a wadwuma se wo yɛ adwuma nioma ehia wo abrabom no hyase bubu ne bisa se na bigina na na me pese me koduru eno ɛho ahoboa no are you ready se wonyɛ ya mesrɛ your 5th January nanso so you are not ready afe no ntwɛn wo nanso so boaboa ho ansa na wakɔ ɛnyɛ saa wo free ha akɔ tamale nanso wamboaboa ho a wobɛkɔ akɔfa kaa ɛkɔ Cape Coast enti afe no bɛkɔ awieyɛ no na baabi a wogina no you have become worse na baabi a wogina no you have become more than bad na je sɛ anka wodwen sɛ wokɔ anim no watia asan ɛno nti ne yɛbisa sɛ are you ready na sɛ woyɛ ready ampa fa baby a mabobɔ te sɛ wonya me sɛ ho ne ade ehia wo anya yokra enioma be sɛ numu a esi wani so afia wopɛ sɛ wobɛfiri point A akɔ point B by the time I be afe no na decide sɛ saa nneoma we ni nneoma we na afi me pɛ sɛ sesa sɛ wotumi yɛ no a then you are ready sɛ wanyɛ no a mesrɛw wone na mu saa na January atwam akɔ wa wani kura na ho so wani bɛba ho so na January a ende na wo bisa sɛ afi deɛ manti ya kontempa o saa ne tie wo prepare enti deɛ wo ya ne sɛ afi no atwam kɔ ananse yebedru June na afi usika sema aboto na afi wo srɛ na wadi adentia one prepare so baby bia ananse yebedru April na afi wo yare ne wapomuden atɔape ubonwa example wo be call hospital na yesi bibia ye adentia wan hwe wo health and fitness wan hwe baby ogina na wan tu ho na mo woni mu mpo so pressure won ko hospital kran ko hwe se ne wapom de tie da emojaduru anase mo adu kran no bida enti se ye bisa so wapom de te se ya wonim baby atie eno ntina fi wonim de also ye mpo na ama sa apom de no ayeyi anase improve wonim ekoba sa you are not ready enti sa na tie de a hyase na bisa ho nsɛm bi sɛ deɛ ne hia me afi hefa na me gina sisi a na hefa na me pɛ sɛ afi ne bɛkɔ awie no na me free baby a me gina akɔ manim content a me tɔn nneɛma ɛwɔ traffic light hɔ da bia me de nneɛma si apampan so na me de esi me ti so na me twɛn sɛ traffic light ne so a matɔ ama nkrɔfoɔ nanso me hu ano me wɔ shop hɔ kantamanto nanso me hu me dwana no sika ekura me kura me ntimi nkyerɛ da bia no kakra ba me nsɛm no me yi bi de tɔ aduane na de beka me de afa neoma enti me hu sɛ me boka anase jana bi de na ekomanim sɛ saa suban no na ade wura afi mu a you are not ready wa ho boa no enwie peye enti men primary kan kasa afi foforo afi nkometo ya afi sese na ye koyanim nanso so wonye bibia be ma wa koyanim you are not ready enti ebisa sɛ ready a
ensem etete saa na also hyase bisa ho afi na twam enanumpe mesrew ma wotiri nafom ma wadwene mmrafom ma wakoma ntofom na tenase na hyase esese Yesu bisa abrantie bi Luke 14:28 o say enti ye wo obi ohonom a odi bibia si na nso so opeso osi na nso so ontena sensese enwu se ha na megina we na mewo na metumi asi we na mentumi asi a o hyase ano o yesa Yesu bisa saa dem eno nwa senti obi o hosa se wanya afi 31st night do bompaye de nanso you are not ready se wanya ready so a bebia timi do kowie bebia wokọ ekoba sa afi a yewrami no ebe onwa se ebe ye worse than last year enti misraw ma wani ene wadwene ene wakoma enko asema ye ken so netna se krata bi afa se wuntimi ntwura pe obi a obetimi atworo ana afa phone let's start bisa ho se kojo manu misika semte sense a na sen na me pese ko nanim fa edie na metumi ya afa ho da bia ebema misika sem asesa baby a ewo wa brabo mu a odwen se ewo se afi no ukọ anim we make improvement we make progress no the can say your readiness. The question of being ready, no, and this is how better than what I say. Obi so about time or the office or yeah, Juma, a buying Juma, there be a chanica. Then so what na name for basing field on cover beer. Sana open. Who person try wa name send a bear or salary and cosro. Send a bear, wuntimin toss as one cassa bottom. Send a bear, unjilon and son what near did. So all per se a sessa. Sese ne bisa se edie na afi metumi aye wo madwuma mu a ebema mimpo metumi akoma nim ne aboma baso se wotumi ye we a then you are ready wo free ready a na okoba fufuro e friend no get set ne se si a mehu se me mpai bone menya mesumpa mehu se misikasem mehu se misuku ne wa misua nsa no dwuma misua mehu se mapomoden mehu se maware ene ne o metete san koye enti mesime ye say dia edie na mebeye free ne ama ochina besesa saa ne o ma meye no eno ne se get set enti first no na me da be se na don hwere be se du me sorry 10 o'clock ansa na makobie shop no me bie na nkrofo abia ton ne o madada get set ne say afi no mebo modern say me na me bie me de kane se ne be ya obi bo obetimi ehu me first no suku ana me kono ye bon nkrofo a omo twato a me di kan oto afi da bi mebo modern say betimi asua de aye exercise ne o metete say yi se ne be ya ye bon nipa 3 di kan a me meka ho eno ne get ready no enti die na meye a ebema de bia no ebden be ko animo e na grow ne say e wo se bitimi hu say kaneno na misika eye baako afi misika ekosidi mienu ewo se mi hu se kaneno na me blood pressure say na tie afi me blood pressure na abafom abedu say ewo se mi hu se kaneno na me nneoma me ton sika eba me se na me hu ano da bi afi de da bia da mawie adwuma na me pon adwuma no na me hu sika ekura me na me yibi so de akoto baby enti da bia no ewo se mi hu se makomanim by this percent and makomanim by this margin se ne be ya me hunu se mi duru be ya me kono a na afi be ko na wie no de me pese me ye no metimi aye enti se ka se ready get set grower sa adwini na also the two anim ene wakoma mu ene wadwini mu afi se ne be ya afi no ebe ye foforo amawo but Richmond afi yemfa no makoma na yenhwe hawa yebetimi a situating with ye dada brabo ayebo okasaya na obi asane message ese I was here. Richmond has a great insight on the topic I'm discussing, and God bless Nam see you. But question back over sir, most of the times, life coaches and financial advisory consultants mutu ya for say no matter how meager ye seek asem etie, we should always find a way to save. If say ye to be save even 10%, kwaka krebi betimi save bia. But a man for us so much as you say, Sikana already ebano, eka ewechde. Because of the way an ema bo elko, ya still on a salary near team 1 a team. How will Obi able to me dealing with situation like this? Ya usika sem entumpo enko nenimum. Ene ama bo ntumu kwa na eko. There be a skaka on self first kakra cancer, that kakra ewechde because ene ma bo akwa nimu kwa cha usika da gitano. You better to me save be in this time, sir. Ye womb.
hwɛ meda se ɛyɛ question and growth bisa pa da bia na sɛ wotie mi a yɛwura afi foforo ma umu a yɛne wadwene wɔ nneɛma ɛtete saa ho ma ho kwan na yɛndane no okay obiara ni hɔ a sika ekura no ana sika ɛba ne nsɛm no so ne di obiara ni hɔ adɛnti na ɛte saa deɛ nti ɛte saa ne sɛ kamea ɛsɛ sika a wodie da bia no ɛso kyɛn sika ɛba wo nsɛm ɛni sɛ sika a wodie so kyɛn sika ɛba wo nsɛm ɛne nne wiase a ɛwɔ yi ɛnɛ Ghana a ɛwɔ yi ahokyerɛ ɛne ade a ɛwɔ hɔ nti no sɛ sika no koraa wowɔ bi a ɛnso wodi na ɛda asɛn nti deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ to wadwene mu fa ahokyerɛ ɛwɔ hɔ no na bisa ho sɛ deɛ na metumi ayɛ wɔ kakra ɛba me nsɛm no nti deɛ ɔbɛyɛ nie ɛmfa ho ne sika bi ɛba wo nsɛm ɛte sɛ deɛ yɛn sika no wode tɔ adeɛ wode tua ka wode yɛ nneɛma ɛtete saa nneɛma mmienu na ɛwɔ sɛ afei wobisa ho deɛ di kan ɛwɔ sɛ wobisa ho sɛ sika ɛba me nsɛm yi no sɛn na bosomi biara sɛ sika no ba me nsɛm anaa da biara sɛ sika no ba me nsɛm a meyi firi mu a mepɛ sɛ meka no twi yɛwɔ biribi a ɛyɛ biribi a wo spending on a brɔfo ka sɛ yɛfrɛ no statutory biribi a wo spending on a brɔfo ka sɛ yɛfrɛ no discretionary ne mbubu mu ne sɛ mekura 10 cedis da biara 10 cedis no biribi wɔ hɔnom a ɔwɔ sɛ ɛte sɛ deɛn a ɛnnɛ metɔ ɛnyɛ saa a ɛnnɛ koraa no ɛntome nti ebia aduane ebia nsuo ebia kaa mɛfa ebia me light bill ebia biribi a ɛte saa 10 cedis no nneɛma a woyɛ ho hwie a ɛnyɛ yie no yi ɛno firi mu ɛno deɛ ɔyɛ ho hwie nyɛ yie ɛte sɛ deɛn a ebi bɛka sɛ bi nka a mɛba hɔ but sɛ bi ka deɛ aka no yɛfrɛ no for discretionary expenses sɛ adeɛ a wopɛ sɛ wotɔ no wantɔ a ɛnkum ebi a wopɛ sɛ wotɔ bottle water nanso so wobɛtumi atɔ sachet nti deɛ nka wode bɛtɔ bottle water no wotɔ sachet adeɛ bɛka no fa kɔto baabi ɛno yɛ obi a ɔte ne ka anaa ɔte ne expense ɛfiri kakra na ɛba ne nsɛm no a ebi ka deɛ ɔte a ebi nka gye sɛ ɔsan akɔbɔ bɔsia ba no saa nipa no woni option biara ɛkyerɛ sɛ sika ɛba wo nsɛm no ne sua ne sua nti nneɛma mmienu na ɔsɔ yɛ either sɛ deɛ wo spend no wobɛtwa so anaasɛ sika ɛba wo nsɛm no wobɛyɛ biribi foforɔ ama bia bɛka ho nti wo 10 no ɛna wobɛma no akɔ 20 anaasɛ wobɛma wo expenses na ɛyɛ 12 no wobɛte so ama no aba 7 you cannot have both nti sɛ wonim sɛ ɛte sɛ deɛn a mɛtete mɛka awie na me sika no ɛka da akyirɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ adwuma baako ɛnsekyerɛ wo ho nka sɛ me sika sua daabi pɛ adwuma foforɔ yɛ nti sɛ metɔn edua sokodua ɛwɔ traffic light no mu a mekɔ anɔpa no onum kosi no ndu a na metɔn wie a from 11 kosi 4 no menkɔpɛ bi foforɔ nsa ntɔn ansa na from 5 to 7 no mentɔ bi ade nti a ɛfiri sɛ wonni option sika ɛba wo nsɛm ne sua wo ho aka dɔɔso kyɛn sika ɛba wo nsɛm nti sɛ woanyɛ biribi amma sika foforɔ a meka ho a wobɛ complain all you want nothing will change in fact sɛ woanyɛ careful mpa a ɛka bɛsan mene ama kakra ɛba wo nsɛm no wode bɛtua ka wonya bi nhwɛ abusua wonya bi mpo na ade atɔ aduane adi nti either sɛ woyɛ biribi ama sika no bi abɛka ho anaasɛ deɛ wo spendi ɛntiɛ ma sika no nso no wobɛtwa soɔ kakra bɛhyɛ wo amanfoɔ bebree pɛ sɛ ɔmo yɛ financially disciplined eti ebi abɔ susu box ebi ɛde osika ma wɔnamfo sɛ monye ɛnto wɔ fama me ebi akɔbie bank account ɛna wasaagye ATM but ɛwɔ a ahokyerɛ kan kakra bia no ɔde ahomete akɔbu susu box ya no ɛne ATM ne yɛsɛ wɔanya baabi a ATM machine ɛwɔ wo atwe na kɔtwe ye bede timi aye discipline ye power ye sikasem ne saa anamoto ho neoma mienu medical catcher say afi sha ase no so wodwen wo sikasem ho a wodi bibia si wani so say afi bekwa wie no ebia na maboabo 10 ano akonya bia 1000 okay say ni so ade hunu ni si wani so a bo modern se wo hwe na won sabe how anasa ho kyerɛ be mu a untimi nya per bank account bia wodi sika tomu a in the next 12 months no wo kon te kura ye ma wonyie because woni mu ho se wo ho do kakra bi wodi ATM ko akobɔ dan ho akotwe
enti wonim ho no na wopesa afi nioma sesa no ye bibia ema wonfa wonsa nkobom se ahokyere ba eno ye de di kan de toso mienu wonim se ne wo suman tie nti no wanhwe ya sika ba onsem no wontumi mfa nya de oso de ya wo se wonya boafo a obe guide wo ama waboa watufo na wakyerɛ de oso wo ye abribia na se wonko na wohwɛ saa de dwumadie ana osikasɛm so na se de opɛ na wo de ya abribia ho bɛkyerɛ bia no be enti de di kan hwɛ de wo pɛ wo ye edisie afi na kakra wo pɛ wo te de kɔto ho no kɔ bank ho ne ka kyerɛm sɛ wo mpɛ sɛ wo do nsa bɛka sika we agye sɛ December enti sika bi an betum ya muntum sɛ wo ne bank ne kɔ saa nhyehyɛe no a wo kɔn na me se ɛte kora wo mfa wo nsa nka sɛ sika no na mmom wabie another one no de sɛ wo ho kyerɛ wa bra bi a wobetumi afa na ade ato aduane adie sɛne ɛbɛyɛ a onsɛe sika no in the name of menye discipline sɛ wo wɔ anisuade hu sɛ afe no bɛkɔe na mekura 1000 mede kɔtɔ asase a sɛ kɔm de wawia no na sɛ wo ho kyerɛ kora unkoyi sika no ntɔ aduane ni na wonka sɛ sɛ sika no ntɔ asase o isli gon na wonkɔfɛ sɛ sika no nkɔtɔ fufuo ne enwa ene enioma nwe na wombɔ nsuo ngo nka sɛ nipa bɛyɛ bi wa me ni nyina wo de sɛ ni so ihu no ɛhyɛ wo so na bosome no tso a watimi de bi asie. Okay, Richard, I'm just go so then etwe ekobo no sɛ mo amonam ɛyɛ sɛ wele miensa wache 10 Ghana cedis fish mienu leaves ne macaroni ento isle gon asase no mo hweda mo twe efa afresh mo yenhwe nipa bebre ya bosumi adwuma nti owa hotoso so betimi akọ bank se okwa akọji loan e de akọ akọye ni opeso de koye. At what point, and for example this year yes say IMF credible amana said there's going to be a recession apart from America or betimi escape other European countries ne developing countries ne there ye be face sa or highway. At what point now will be or ye posumi adwuma this year kwa akọji loan also consider say a necessity e ma also akọji sa loan. But I say dey kan hweye eka ya ade a eka nekawa wan hwe ekuru no ebetu ama enwuda uwi ase nyina na obeye adwuma maka enti ma wani nkɔ ho sɛ ka nya ade a also didi agro enu nti na Bible say the lender is a master to the borrower and the borrower is a servant to the lender. Obi a obobo sia no oya akoama de odi sikama no enya no nti anka yengyina me bi egyina sɛ o man Ghana baby egyina no eye ka e dia beduru ho saa na wo so tie sɛ wo ma eka edi w'anim wɔ adwuma no mu a bank ne ba giu sika nyina ma da bia be sɔre akɔdwuma akɔdidwa akɔyɛ adwuma ma bank ne ho interest kakra ma wonsɛm enti de di kan ne sɛ eka nye the first option memfa ka woyɛ adwuma wɔ bank yɛtimi woyɛ adwuma wɔ aban adwuma yɛbosom yɛtua akanti wobɛtumi de osika ɛwɔ controller akɔgye bosia man no ni w'anim agye sɛ hu kohia sɛ wo hia sɛ sika no de ayɛ bibia de sika foforɔ bɛbrɛ wo a wode sɛ sika no betua ɛka no ho nsi ho sɛ ɛkɔba saa de a ɛneɛ wotumi gye sɛ sika no de yɛ saa de korɔ no na saa de korɔ no atumi atua ɛka no ho nsi ho na wo kɔgye bosia de akɔyɛ wɛde abranteɛ afufure mu wo kɔgye bosia de akɔyɛ wɛde na wo yɛ wɛde ne wie a ɛhe na wo kɔfa sika de abetua interest no wo kɔgye bosia de akɔtɔ flash screen na wabɛhwɛ asere agyegye ada so akesu wɔ mpam na sɛ TV no ɛbɔ a ɛhe na wo kɔfa de akɔtua saa ka no ho nsi ho wo kɔgye bosia ɛde akɔgye nkyia de akɔtɔ ntare de akɔsiesie wo dɛm na nti kwan bɛɛ so na saa nsiesie na wayɛ wo dɛm hɔ no esika na wo kɔgye bosia ne bɛyɛ no ebetua ho ka wachina sɛ wadwuma mfo no ka kyerɛ sɛ si a IMF ɛnneɛma no nti yɛntimi mfa o yɛntimi mosca ɛhe na wofa ɛno nti ɛmaka ɛma conversation no sɛ ka bɛbɛ mu a it is only when adeɛ wɔde sika no kɔyɛ no etimi tua ɛka no ɛsɛn tua ne nsi ho ɛnyɛ saa wobɛdi dɔkono kwa adenti na wɔsɛ meyɛ interested ɛwɔ kwan a mpɛdefo gu so ebu ɔman mi a meyɛ mbosumi adwuma ana me die mbodwabodwa ɛwɔ mbaabi saban ɛkɔ akɔgye IMF bosia adenti na wɔsɛ meyɛ interested am kɔpɛ ho asɛmtie ɛwɔ sɛ wo ma wadwen kɔso die ntia ne sɛ yɛwɔ nneɛma bi a brofo kasem with or without your permission affect wo sikasem okay baako
brofo kasem your friend inflation the tosum you know your friend currency depreciation and the tosum you your friend the tosum is your friend fiscal deficit na saa nneoma me ensɛn no sɛ wo kɔ school sɛ wo anko school sɛ wo didwa sɛ wo yɛ adwuma wɔ air condition mu sɛ wo NDC sɛ wo MPP sɛ wo Adom FM sɛ wo Kokroko FM baabi a wo hyɛ biara sɛ wo kɔ kasapen SHS sɛ wo anko bie sɛ yɛka sɛ inflation a ɛyɛ amamu a ɛkɔ so no ɛho nsunsuanso a ɛma nneɛma aboɔ kɔ soro wɔ ano abrɛ biara mu a ɛno nti no sɛ mikura taku nɛ na taku no timi tɔ adaka baako a wɔkyina sɛ inflation no pagya ne mu a saa taku no a ntimi ntɔ adaka sinimpo ɛno nti no wonyɛ hwee wonyɛ politician wonyɛ power onni power wonte aseɛ wonnim deɛ mpo akyerɛ nanso sika ekura ono adwuma a woyɛ no mfifire ɛte wɔ no traffic light na ogyina mu no kantamanto a wogyina awia so no saa inflation no ejina amamu no emma sike kura ona esote endi sa oma wadwen ba so na ohwe ba bia inflation ekwa eboa oma utimi de wani bu se se inflation e kosuru se dia ene o se kane no na me de baako sidi baako na sia o se me bomode na me ti de mi die so na me de sidi mienu se ne be ya ekoba se sidi baako entimi nto de na me pe no a me sie sidi mienu dada ebetimi ato sa de no ye to so mienu CD currency depreciation and they say and nam say ye oman a nneoma ye kraba oman mu do so chen nneoma ye de kwa manone na ye di dwa saa ntene ye hia sika foforo na ye ntino abre bia no demand a ewo hwa ye de ko per dollar no so chen demand a supplier de dollar na ba oman mu se kobasa onti ase ne se emma pressure ba ye dollar no so a nti so hwesi di bebre na de akoje dollar no enu nti ekobasa emaniome wo kromu boye den enu ti se currency depreciation a kire se enkrofo nioma yakra ba na ye ton shop ne kwan ho no enam se ye nya organ nti no na dollar ne kosoro nti no nioma bo be ye den nioma bo ye den a kakre wo obotom no esantem enu nti no se wadwini di akire na ho se dollar ne kosoro a eboa ma afa ho adwini e ma hu de osoye eboa ma afa ho adwini e ma hu se ne ohihyo sika semofa se wanti ase a wo de obehu ane se osika na ne kura kane no entimi ntɔhwe adentia because wonnim de ekobia de wonim ane se enioma che ne ekwa na ekɔ de toso mieni ya fiscal deficit a wo so tie ase deficit ne sen because usua bibi frim deficit ne se aban no budget obeka ye no ono asini kire asini pise afi no mikura bia 5 Ghana nanso so enioma ehia me so me ye no me spend 10 Ghana 5 Ghana aka so me de soso man ye 10 no me kobo ho bosia me ni ska fri bia sa difference no e deficit na se dɔɔso na se okobo bosia na e ya ensi ho a woka ode bobe ye sa anioma no emene omani sikasem enti emene omani sikasem a abani ntimi nya akwan abani ntimi ntuaka abani ntimi nya nneɛma oso ye na afa de ahokyere abɔmanum ahokyere bɔmanum a woni nipa di kan be kan wo fi sɛ woni obi ambo no ama bibia enu nti oso ma waso eda fom na wotie saa nneɛma na wotie ase na wodi bia to kotodwuma hu kwan a obefa so a obɛbɔ bra. Good morning, Akwasisia. How I wish our morning shows would turn to this kind of discussion. I'm equally a financial consultant. Let me appreciate my brother Richmond for the way he's educating your viewers this morning. In fact, I admire the way he mixes the English and Chi together. Richmond, good work done. From Michael, our son, is going to send him a message. We say, you are educating us, papa. Abrewa from Bubuashi and also Ede Richmond here ko ma menka ahefo se enche maybe 4 lines so atom na ya so ne opese o de kan komodi obi so watimi Ede accounting na ma no eto no menche maybe 4 lines no Ede atom Richmond na di jaya for 2023 de bi di ja obi a ne se ensema ya kan no enenko antimi nsesan okay de obeye from say a free hay kwei no na wo de be ye adwuma no na be sesan wo indi sa wutie mi a ko YouTube sesi a ensema maka nyina ma sekire no twi kasem ne brofo kasem more than 90 videos mato me bo akirikire mi de oso ya afibia
uko YouTube na abo Richmond Kwame Frimpong now subscribe ya ye nkrofo no be frɛ wa faw na ya kyerɛkyerɛ se na ebe ya da ne da no afi ebe fofora ma na wa brabo asesa Richmond Kwame Frimpong a financial consultant obi what being nimu de na enye se wakin kind of book mun kwa keke. Sometimes practice makes a man perfect. This man has practiced and lived with it over the years. Which may better as a part of person waje breso any edi enkomanya shao. That's it. Yeah, that's it, baby. Ubetimi afre 0302211701 0302211702 0302211703. Michwa mwabamba me pick your course. Okay, eti esaba munyina akwa babiem so wajebre eguso ehwe bedwam ewo Adom TV Jumadi TV so mede de akwasi esiafa na sekese ekuma culture co toothpaste ya baka cho se ubetwosi aye atwuma ne nye kama ne nye fe ne nyina eye culture co toothpaste betimi aboa ama ose aye fita na atwa kama ede ama supermarket bi abekombia no ubenya culture co toothpaste bi automatic culture de be say so hospital ne ka cho so moja so atu hia mojadura mekanfo ede ama eye city blood tonic isa sano ne asen asia atum so no mu a ebeboa oye pa 0302 211701 ekosi 4 na yenti oso adwenkyere ya wore eba Kasim good morning Hello Kasim good morning Good morning, sir. Me patro frefri so voice no phone page akakra mo ai. Monsieur, good morning, sir. Batoka yentio. Me frefri assignment say. Okay. Say asneka sana papa no kasa na okasa ye no. Hello? Mitio Kasim. Papa no kasa na oka ye no. Yeah. Say o say lo nje ehun hia. Also, before say, obi also, ebe ni sika say ojilo, say eboa ema na edwuma no koso. Nso ba o me say nsaka loan. Kasim. Yes sir. Mr. Wankase loan hu hia, wo say. Enkoji loan emfa nye wedding. Okay. 2023, was 2023. Esan sikasema onye hia, tu ba ji loan a. Oso ji loan de koya ade a ebetimi aye adwuma na emfa so aba na de bi atwia loan na akwaji ye no. Why? You me da. Me da se pass ya me shout. Peter, good morning. Ana pay me fair boko. Matietio. I'm saying Mr. Richmond we educate you be. Na me say all kasa ne kasa mu no. Now kasa something about inflation. Yeah. Say wo my mo I say uti inflation na say ne be ya. Wo be hu kwa wo be fasa wo be tutu no ma yi. Sure. Na me say o ne kasa mu no sina kwa eti say yemfa ne say wo to ade a usika ba isa. Eye nketwa asa na mesika sai abane say inflation so akwasoro say minti 2 cedis more than the na me say 1 cedi no sisi inflation abane ma na akwasoro me en isa na me kosie 2 cedis me si den ana ma manage me ho ani me fie. Okay. The question no me say okay enunti utie na asem ba ko sa kan ya wo say the enti oso omo woni edi oman Ghana sikasam nkomodie echi ebi eno no sene be ya behunu ba bia inflation ekwese ne because all do wani edi echi tunim say inflation apagya akwakodu say ense wo free akwakoto ade a sene na ato ade enura no wonim say ene enti sabe to de kakra be kan kakra na de kan no na wo tete niam bia na ka diska de ya se bi na fa so hyeda emas bebre sene bia betimi kakra de asade ato wachi me ya wate ase Bedase. Abro, good morning. So opening gas and what to say. Boko bubu ashi phone to say. Obia hu ya obia ma wafishiapa. E mamu nyina so fishiapa. Omu nyina se in fact oba Adom FM any Adom TV
o bo ho modern papa na memfa akwaje na benchia Adom TV adwumayefo nyina na menchia megere eno de ho hia me pa na akwasi in fact anopay wa me yesua de papa oh eduru ba bi no me de me imagine say me kokrum ba bi a coins bi ekuta ni pia no metu agu me mpaafo eti ba alma to agu me mpaase eti se lu say me kutua me school fees along the prayer tem na kwa wienu de prayer ma pra ni nyina wo be kan no utumi sa pa uko wadi papa okay eti ene ade a ma kire ni no yensu ade wo obi o wa ya den say wo de ketwa to ho a ende o ede ketwa ti ya wo me abrewa bubu ashi ena nka Adom TV wura ka say o da bia be ma abrewa 1 cedi every day bia ma no 1 cedi a enka na nka ma tra 40 years e ska bebre e do de kakra to a afini nyina no wo ka boma e ye bebre e ti akwasi ma me mfo nsi ha na watade ye hye widie in fact we me hye na be de ko asori a me sofo ni beji me ho pa na me nka ho I'm Rabara say OPK from God. So good morning. Good morning. Boko dia. Hello. OPK boko dia. Ami aduwo na so e. Yere ami asientie o. Mamenchia Mr. Kwakubi MPP UK Communication Director. Na menchia Mr. Steven T MPP National Chairman. And Mr. Uju Secretary, our program MPP Chairman. Kakra America na se mano waboy anopay pa. Okay. In some more kind nyina ewo. Say we should adopt a habit say e be save whisker kakra every month bia na say the bia be save whisker kakra e be boa wo dachi abrabo. Na afi so ma yenye ya grese e kwaji loan e de be kwakwaye wedi ana ye de be kwakwaye enyema bi emfata yenyi loan ye de be ya ade a de mfaso da bia da e be brei e de be ya da boa ya ma ye tupon e wa abrabo ye mi ka te Ghana fo nyina se nye ntie ma na asem na waka na no pe a kire ye faso a e be tinya boa ya ma ya abrabo nyina ye dai akoyi amaye bi da afi OPK me so be da say Kwabena tell you good morning. Kwabena. Good morning. Kwabena boko dia. Boko. Ere ami aso frefre. This is weekend tempo. Yetio. Kwabena yetio. Ene mo nkomo bona hye me nkran pa me ya ban dwuma na loan ama se mabubu pata na nso tie mo nkomo bona pe no akanya matimi asori afim pemu a me kwa ye dwuma. Nice. Da ma se bia mo nkomo se de be ya ye a bosia ama ya kwaye nko ama banks ni other financial institution etimi asori abobra ni be da ma se na me dishama. Ya me shira so Kwabena tell you so the on so every kintampo and so eba no betimi afre 0302 211701 echo C4. Agbara, good morning. Agbara, good morning. Good morning. E pacho frefre. Me frefre ko utafo, e frem ogbolo, me ka se frefre ko utafo. Agbara etio. Amini ame mama basu na no pay. Yedase. Na mentia me akwaje dan kwa Eastern Regional Communication Officer. Minia. Onyankopon hyiram. Amen. Na mo nkyerɛ pa. Jensi Onyankopon hyiram pa because minia anopɛ ɔde akɔ school papa. Ana wo hwɛ de ɔkekae anakyɛ sɛ ne aban ɔte akonya so ɔkunya pa o because minia wo hwɛ besia pa ban agye ɛsɛ na me bra yi so kyerɛ sɛ besia de wo bɔ a wo nkɔ anim dai anaasɛ besia koraa de wo bɔ de kɔtɔ TV a wo huru de wo de ye ampa so bɔ besia bɛyɛ wo de abɔ besia adane yɛ frɛ ne sɛ le promote na wo bi mu de minia sɛ ne na besia na yɛ kɔbɔ yɛ no so na ban wa bɔ yɛ kapa nti ɛbɛsrɛ aban wontie papa nkyerɛ bi so bi so na etie so mo na nado amane Besia bibribe na ye tinye fa mo amre o my Ghana esere no a won to ya fie yesu na besia na waji bibribe o di TV o mo di bi du wie mo no e ma fo bi ta pe uni na me adwuma na me ka so Asantua, good morning. Akwesi Asantua afishiapa afinko metu ye ni monyam afisese na nyame adom ye hu se ya awe ni monyam. Amen. Nyame hira mo nso ne adwuma pa mo ye ediman e wo man. O hira so Asantua. Yetio. Ana penya bonne eja frempon ana me bo na baso. Odase. Wa ya de papa. Wa ma ye hu baabi a ye gyina. Baabi a ye free ene baabi a ye kɔ e wo man mu.
If you say Bible can we Christians can I add nyina. Enti se usika semu nkoyi abrabono atape. Enti waboa ya no pay. Na ne nyina na moja kwesi so na saa moa na ba. Enti Awurade nhira wo. Na Awurade nhira wo no nso. Enye tie fo nso Awurade moa ne ntimi ntie ne efe nkobɔ bra. Ai beboa yen na moman no agina. Amen. Yeda mo asipi. But I say okay, say good morning. Good morning. Okay, Pacho free. Takwa. Na so yetio. Pacho na me bo Mr. Fimpo na abaso papa. Na me pese. Okay, men ti on TV ne so. Okay, but okay. Me that say. Da me kan de Mr. Fimpo no wa ba ya de papa wa hye me nkwan pa na mum ye srempenufo amwo man mu omumbo papa omumbo ye papa because nkanka workers se company wo man mu no oni worker ye adwuma na ni sika sam a de bobobra se Mr. Fimpo kan ya adwuma ko wie ya ni tuepo na ye den e ka free quarter na ye den what can be bless no ntiminya hwe wo man mu okay mumbo ye na any worker biara da sem biara o de bokokot se company no sisi no omo madina na omumbo no mu chesika na ma sa worker na worker so on fa mo bram kwa nanim okay ono no ha worker so man mu pa okay mate but as a chairman pam good morning sir boko there Amina, Yamianum no Crane, and then would you make the Amadin and never Adom TV no me work with me. How? The past of Mr. Sankaye, politicization of national issues. Let the Yafa experts and the woman what the technical know how. Said you never pay TV shoot train. Many mamma and the piano. Now, they say our sacred guno. Wow. And what should I say there? We have seen it 7 years. I might be a man and we have in Frank connection. We have to because why things are prudent measures here as an individual would be go up and the show a bravo on the bow. When you put on Shramu, now the fact when you watch here at your mouth on your phone, United through, and then I know who should a doctor who you have. Now, come up here, okay, so may I say, baby, happy birthday, so come, Millicent Jifanu Mensa, Yako School at Shred Montessori School. Happy birthday, Enko. If away from me, and no father Adom, Adom somebody, Emma. Baba, good morning. Good morning, Officer. Apom. Nyamia na pacho free, Baba. Me pacho me free man kranso. Yetio. Me pacho anope die yedamo ase. Nyami nshira mo pa ne mofutu a mode amaye. Na me pacho jumadi jumadi aboa ye like utia etimi eboa ewiase de wo ho na so utimi ye savings ya megide se eboa because so unya sika na so use no anyhow na say ugide bosia bia ye ya at the end of the day no na sika ubenya no that moment I was think how dey had no na say de udi betuatu aka na anytime bia no etwe wabrabo de ekwachi enti yesere mo da bia mo mfasa dwumadi enso ye se de be ya yenso be hunu ye left and right ya da ma asenya mi hira mo yes you da sepa Peter good morning Sonny Sam Pacho no ma fi afin come to you Peter Pacho free Pacho me ka se free asin fosu okay yetio ene de Muhammad dwumadi na ya me de sonko kra ze nia me twere to ho no eno pepe na mo educate ni ana no pay enti ma mi hu se no wani so ade hu se daache mitimi ya no sanko ade a metuma ko enim no na me obibi kakra da machi nice one enti ya mammo ni adwuma pa mo ye because afi be ni nu ntemi tuetu acquaintance ade tomo ade ma me mo Fred Ibronya enti mi hu ni se quaintance no krampo ya anya ne se eya ade fon ni e boaboa no kakra ento abenya afi no ni e wosika da yechi enti papa na asema obeka na de nyame nhira no no anya ne kese na de bia wonya ne chance enfambre ye ni enso e weche ni enso bibi mfim da mo ase Peter enso ya da senti sada manfo ni abaji hu de production betna sana ya hwe so mu ani ato ba ko bi atu because this kind of education no
eboa ema nipa setena ne so ewie per ye pa wan pick be say 2 or 3 course na memfa ensina yema yemusu ne meto aso yakopon ya admo chire se na opani Rich Mofrempon e kan no yenka se wo yes kapuduo bi ansa na watim di abo abaka kakra ne kite na yebetimi e de aye bibi abo aje good morning. Good morning. E pa cho free. No, Amansa Center, Jacobum Patam, Crabum, co farmers, I mean, you see, Krum. But yet you. And that modification near Pana, the American says, yeah, cook for the real monkey taking, Ubu, Okajino, that's so about Pamanet, you cook my, you know. I buy where my watch, pop, and say, well, cook, and I have scaffold, cut all the big of the party in Union. What can you cook with the 4 bars and catch a 4 bar? Oh, I will cook him bar or bar. The 4,000, I was 4 bars, you know. Open 32, 3,002. You 10,000. You say, many away, who can no better walk with him. If you are buying on so near my idea, cook money, no, a boy a day. And so you never say, cook for a dinner by individual people every year, no much just 1 mile. And no, I want to go on, I was coming on answer. In fact, I was the Macassa to get at Tuma. A question said, Mama, they know more cook for. I was sick at some far by any side. Now you're sending me higher, Kakawai. That's running come on. Yes, asem wem se besa kai timu ebiem se no pere Rich Mofrempon e kan no. Sometimes the scan kita na wo tibi ato a wo sika ni sha. Tibi to on mu a enye yie. Wa bisa ho eda sika ni bi enkita okra. Wa bisa wo sa asem no. Ene na kuta 2 cities ne se te 20 pesos to wo. O se edin because 2 cities ne kura enso. What about that be sorry a 2 cities ne kura wunya bi. Otin, good morning. Yes, sir, Maza. E ba cho free. If refuge for your mind. Matieti umia. Hey, anope de jumedi meni aje hotin de bia di o nananzia. Aha, we kam yemanka. Hey, o man kwa bana sanze ba ka je ni se omunya politics no kora na munyi wi. Yate. E we are there be boy papa. Say nye hombo na mo de be chef fisem na. Anope bia because anope bia e disco. The mo chechere nkwan e fa so e be service kana e be boa. Kwa wa de be chi no na nye fe na ukobo bosia na ade bibiri anza na watumi abo obra. So no yesremu ase wonganjire director kwati jumzo omomoden na program we di omomoden na anope bia na emra anza na e be kwa dwuma yakọ. Yate. Anope meni aje dress no ho papa. Okay. But I me minchia my wife nana ya dufa. Okay. Oh himai peode me da wanse. Best what I say. No food for the lazy man. Lazy man no chop. Abishapa. Lazy man no chop. Yet here. And that pay the no way mapa. Yeah, that's it. Na me so we fidie na me chia me MP ba ko pe wo sum kwa bia sante oboafo me chia ne papa. Okay. And me former MP Fred Kopare Ansa me chia no papa and the mapa wo bo sum. Che ano pay yes ya de fi bo papa. E so me kwa nka no pay bia kwa bia sante be na so anka we kwa na sante. Ono kram brand na politics ne kwa aba. Okay. Che atam yes say sika papa bronya bi. Bisa insa edinima pama one guest one down for or mapon efi asori now so ende dey matu yamfo hu say 1 cedi 50 pesos 5 pesos aye de chadrava for okofa bi nsu plan o so me dia ton fa no eye sika kese papa atas last year na me sha samajan embe lockdown by no o paki sika she container bi mu embe ro bu ye sika na no na ye social media no sika papa branti ni nyan no say eya sefam ye besre obi bia fa we ntu no fo kokwe akwa no nya so be pa no so masa eya mpa kokwe akwa ye kokwe krache fo na ye sika na beba but kokwe akwa ni beti kokwe no ye sika no we dis sika na yo krache no the balance aka no de bebre no pc bia kokwe krache bia fa bia sika ndi da na fa mesna ka so dis sika na se asna kokwe no formato kokwe no but that's the papa ye me so me da se it be emfa frefo bia bebre no awie be edamo nyina wasabo je bre na otimi ehwe na nso wo de wadwenche no nimdie ya nso wo ewo komodie di na no pay so ho
ebekeo yede mu esi afa na sekese ne nchi akese eko emfama asante mampohene da sebre osebo so ye otoso mienu sanso na asante mampohema na ajakuma difie na mpanefo e chama no pay na ebisa nsempatcho mapom etese sanso na the municipal chief executive Apicus anopay mjise bibia eshi member of parliament Honorable Amprechum Sapo. Bibia be fine. Medidi akwesisi ana sekese koba production ti bo be Kofi Apadu. Dominic C yeboa nana ya oda che hine Renoff ene abusua ya aka sound light camera floor managers MC amunyina da munyina mase. Samo kan o ma adwumadi ewie pe o. China no pa ye be sa e de ahia. Background.